ɔman no aduru a wotumi sɛ amanfoɔ ɛka ho nsɛm papaapa a baabi biara a bɛfa biara no, ɔman no sɛdeɛ ɛkɔ, sɛdeɛ ɛporɔ, sɛdeɛ ɛtete na ɛpansam no, ɛna amanfoɔ abɔ mmɔden sɛ wo ara baabi a wonam biara no, bɛbɔ mmɔden de atuatoa wɔ hɔnom sɛ wɔn koraa kyerɛ sɛ sɛ ɔmanpanin sɛ wɔntie wɔn na afei wɔn ma wɔn kwan koraa ma wɔnyɛ demonstration a, wɔbɛbɔ mmɔden ara. Social media deɛ, ɛnyɛ obiara kuro, ɛnyɛ obiara fie, nti wɔn de wɔpɛ. Ɛkyɛ sɛ wɔsɛ yɛtoto ma ne wo sɛ video a na kyɛ sɛ wogye wɔ hɔ, sɛ yɛ voice so deɛ yɛ deɛ ankyɛ sɛ yɛde toatoa pictures no twa a, ɛkyɛ sɛ yɛbɔ mmɔden ade abɛ abɛsi bam wɔ hɔ no, akyɛ sɛ wo nso ate aseɛ sɛ ampa ɛba bi a ɔman no aduru no ɛnkɔ yie. Ɛnti na no na akyɛ sɛ wotumi sɛ saa demonstration anaasɛ saa ɔyɛkyerɛ a nkurɔfoɔ bɔ mmɔden sɛ nka ne nyinaa bɛtumi aba so fix the country ɛnkɔ yie, ɔman no nkɔ yie, ɔmpɛ sɛ ɔmyɛ, nanso no aban sɛ ɔmma kwan ma ne nkɔ yie no, amanfoɔ bebree ɛde akɔ ɛyɛ Facebook ne Twitter ne social media handles aka ɛbɔ mmɔden sɛ baabi a sɛnea wɔn pɛ sɛ wɔn bɛyɛ no, ɛyɛ deɛ wɔn bɛyɛ. Nti no ɛno nam so ɛma ɛyɛ nua bɛrima baako atumi afiri mu yayaaya a baabi a bɛfa bi a ne ho nsɛm agye nkyekye paa. Amanfoɔ bɔ ɔsɛ o na nka asɛm a wɔka nyinaa yɛ asɛm papa, nti no ɛni sɛ nka otumi firi mu saa a wotumi sɛ Attention TV koraa de nsɛm bi aba bɛsom ɛwɔ ha no nso wotumi ho sɛ nneɛma bi wɔ nkɔ yie na etwa sɛ yɛka a, ɛwɔ se yɛtumi ɛka. Na wei na ɛyɛ wɔnwomtoni baako a wotumi no sɛ wagye din paa. Ɛba da nso wɔ deɛ a ɛnkyɛ sɛ wɔtim papaapa. Shatta Wale, Shatta Wale deɛ wɔkyɛ sɛ yɛka sɛ dance hall deɛ a, yɛmfa patoa na ɛnyɛ nnwom a kyɛ sɛ wobɛtumi ayɛ nnwom no yie paa a kyɛ sɛ wotumi sɛ fans bebree, nkurɔfoɔ bebree di n'akyi. SM boss a nansa kura ɔkɔdi nsɛmfo bi a kyɛ sɛ nkurɔfoɔ yɛ ɛkwan a kyɛ sɛ wɔtumi kɔbo wɔn, ɛno nso nsɛm bɛyɛ gyegya wɔn man wei mu. Ɛma na sɛ kura ɔkɔ sɛ jeans bi kura nkurɔfoɔ bu ne sɛ Togo jeans, ɛma no nso bɛyɛ adeɛ a kyɛ sɛ ɛno nso bɛtwa gu papaapa. Na ɛnnɛ no Shatta Wale asan ka no bio ama fans foɔ asan di n'atɛm o. Ɛyɛ small thing kyɛ sɛ wɔn ase da to mbo ase ahoro no paa ne jeans ne koraa, kyɛ sɛ wɔn ahoro no ama n'aboro jeans ne koraa, ɛhyɛ no koraa ani ada hɔ wan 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 perfectly, perfectly. Na ɛyɛ ɔkɔ pie ne ɛyɛ ne ɛyɛ ne Facebook handle a wabɔ mmɔden apɔkyerɛ nsɛm bi agu a amanfoɔ sɛ ɔmo ntumi nfa saa nsɛm no koraa ntom. Wɔn nsɛm no ɔpɔkyerɛ gu hɔ no, ɔmo sɛ daabi adan Shatta Wale wɔ sɛ wɔkasa saa, ɛsan sɛ nneɛma bi wɔ na ɛkɔ yi na sɛ yɛka wɔn nsɛm a, ɛni sɛ wokɔ social media na wowɔ obi a ɛnim sɛ woyɛ titiri a obi a kyɛ sɛ wowagye din, ɔyɛ nnwom tuom a kyɛ sɛ fans bebree, youth na ankasa bebree di w'akyi no, wobɔ mmɔden tena ase na afei wotumi ka saa nsɛm nyinaa egu hɔ, ɛnsɛ mfata wo. Nti no ɛwɔ sɛ yɛtumi horow yie na wo nso ɛtumi te aseɛ. Na ne nsɛm no yɛkenkan bi na afei yɛtumi atoa ɛyɛ mpoa anaasɛ atemudi a kyɛ sɛ wotumi di ɛwɔ ɛyɛ social media so no, yɛde ɛno nso aba bɛso no, yɛwɔ hu sɛ ɛnyɛ yɛn yɛde ɛni nsɛm biara, na mmom nsɛm bɛtɔɔ deɛ a yɛbɛpɛkyiri ne yɛde aba bɛto w'anim sɛ wo nso wohu sɛdeɛ ɛrekɔ. Na Shatta Wale man no so a na kyerɛ sɛ wɔstart sɛ wɔkasa, wɔ sɛ if you say the president is not working, you know his house, you know his house, go there. Ɛyɛ sɛ wɔkyerɛ sɛ mo sɛ president nyɛ adwuma a, ɛnyɛ afei dede, nyɛ Facebook na mba bɛyɛ dede, ɛna paapaa no bɛyɛ dede bɛkasa bebree saa. Daabi, sɛ mo sɛ president nyɛ adwuma, mo nim ne fie, nti mo nkɔ hɔ nom na afei mo ne ne nkɔ kasa. A wɔde yɛ emoji a kyerɛ sɛ wɔresere, ɛkyɛ sɛ wɔtwetwe nkurɔfoɔ no a kyerɛ sɛ wɔyɛ saa demonstration no koraa no, wɔtwetwe wɔn koraa, wɔresere wɔn. Wɔse every time Mahama and Akufo-Addo, kyerɛ sɛ wɔde twew koraa ka na wɔde wotumi sɛ emu wa papapapa, wɔde twew koraa ka ho. My guy, put your trust in God and not in man. Ɛho sɛ nea ɔkasa, ɔsɛ my guy, ɛkyɛ sɛ kasa no koraa kyerɛ sɛ ampa sɛnea wɔkasa no ɛyɛ adeɛ a akoa no kyerɛ sɛ wotumi sɛ wɔn support obiara koraa. Ɔsɛ my guy, my guy, my guy, put your trust in God and not in man. Think, ɛnaasɛ wɔsɛ think, ɛsɛ sɛ dwen woyɛ obi a anaasɛ woyɛ ɔman ba na kyerɛ sɛ nneɛma nkɔ yi a, ɛmfa aworɛ nhyɛ nipa mu. Wɔsɛ dwen na afei fa aworɛ ɛhyɛ ɛyɛ wɔ Nyankopɔn mu. Yɛntoa so ne nsɛm no nsan koraa. Wɔsɛ boys and girls dey hustle online to make am, you dey there concentrating on politicians. Go listen to Bob Marley and Lucky Dube. Ɛna wɔsereɛ wɔkyerɛ mu akyerɛ sɛ nkurɔfoɔ bebree online kyɛ sɛ wode wotumi sɛ wɔbɔ wɔn mmɔden papaapa sɛ ɛba online te sɛ Facebook ne social media handles, wɔn bɔ mmɔden paa ɛde ɛhɔ nom ayɛ sika. Wode wogya no kyerɛ sɛ wode wadwen nyinaa wɔ politician so. Ɔsɛ yɛn ka nkyerɛ mo sɛ monkɔ na afei monkɔ tie Bob Marley ɛna afei Lucky Dube nnwom, na afei mo wie a monna ɛna ɛbɛboa. Ɛkyɛ sɛ wotumi sɛ nsɛm no akoa ne pokyere gu na yɛ adeɛ yɛ hi papaapa. Owia no asan de sereɛ ato nkyɛn, ɛno koraa na ɛma amanfoɔ bu fu yɛ. Nyɛ sɛ ebia ɔka no sɛ ni abere o, owia no ɔde sereɛ koraa ato nkyɛn kyerɛ wo sɛ wɔno deɛ ɔka no koraa, wɔn deɛ moka no koraa deɛ ɔnya nteɛ. Deɛ baako bi a ɛwɔ ha, ɔse Educated fools and disappointmented kyɛ sɛ borɔfo no akoa ne koraa twerɛ me deɛ menhyia bi da. Ebi a ɛyɛ Shatta Wale version no nie. Wɔse educated fool, kyɛ sɛ mo a moakɔ school no koraa, sɛbi, nyansa no monni bi, kyɛ sɛ moyɛ gyimifo, wɔn a kyɛ sɛ wotumi sɛ moatumi akɔ school, nanso no mo nimdeɛ no kyɛ sɛ nya ndu baabi a. Ɛna ɔsan to so, ɔse this then disappointment graduate saying fix the country. Kyɛ sɛ wɔkyerɛ sɛ wɔn a akɔ school a nka moadu akyire a nka ndi sɛ nka mo kasa saa no, motumi kasa fix the country. Ɔsɛ fix yourself, cheap thinkers. Wɔkyerɛ sɛ mo ankasa a mo kasa nsɛm kyerɛ sɛ wɔsɛ motumi siesie mu yie, sɛdeɛ nua baa baako bi a n'ano gbɛgyɛɛ bɛkasa yɛ no deɛ Jonas di n'atɛm no sɛ wɔn deɛ ɛka mmaa a ne ho nyɛ fɛ the whole world no. Wɔn nso bɛka bi sɛ ɛwɔ sɛ yɛfix yɛn ho. Shatta Wale so de atoa so sɛ ɛwɔ sɛ motumi ɛfix mo ho, na mo nso moyɛ cheap thinkers, kyerɛ sɛ mo adwene no yɛ sɛ nkɔ yie, mo dwene a ɛtiatia, ɛyɛ short, nkɔ anim. Ɛyɛ sɛ saa na wɔrekyerɛ. Ɛna ɔde deɛ etu atɔ koraa toa so. Ɛhanom na kyerɛ sɛ yɛfiri hɔ na kyerɛ sɛ yɛkɔ baabi a kyerɛ sɛ amanfoɔ nso nya adagye ɛhoro no yie. Ɔde see fools with comments calling themselves my fans on social media, come on the street where my real fans will fight blood for blood. Stop fooling on social media and find a life. Oh, Shatta Wale na ɔkasa saa. Shatta Wale sɛ yɛnka nkyerɛ mo a mogu ɛyɛ social media na mo sa afei mo ma comment sɛ o yɛ kora fans ɛne ɛyɛ Shatta Wale, ɛna Shatta Wale ba bɛdi anim a yɛbɛtumi akɔ akɔgye wei nyinaa. Ɔsɛ yɛnka nkyerɛ mo sɛ masa mongya nsɛnhunu na mokeka hɔ no. Ɔsɛ mongya nsɛnhunu no na wopɛ real fans. Ɔno deɛ, real fans ɔmo wɔ street, ɔmo gu hɔ akyɛ sɛ na de nyinaa ɔmo deɛ ɔmo ko, kyɛ sɛ wotumi nso ɔmo bɔ abrabɔ no, kyɛ sɛ ɔmo ani abere. Nti mongya nsɛnhunu no a mugu wɔ di no, na afei mo mmra, na afei mo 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 montumi nyɛ biribi ɛmfa ɛmboa mo ho. Ɔsɛ where were you when the Shatta Movement was fighting for change in this fucking system? Wɔkyerɛ mu a, time a Shatta Wale ɛne ɛ Shatta Movement start sɛ ɔmo kɔ saa ko na mo mmaeɛ. Ɔmo a ɔmo kyerɛ ɔmo ako saa ko na nso ankosi aga. Nti mo deɛ, nansi a mo ba na mo pɛ sɛ mo yɛ mo sɛ na yɛ Shattafoɔ ne de masa. Ɔsɛ mo nyae, mo nyae koraa na wɔn ne ɔnte mo nka. Ɔsɛ don't make a ball come life, don't make a ball come life. Wɔn sɛ ne kasa kyɛ don't make a ball come life yɛ sɛ wɔkyerɛ mo sɛ ɛma ne bo fu koraa na wɔyɛ na kyɛ sɛ wɔfa Facebook na kyɛ wɔkɔ bie live deɛ a, adeɛ a ɔbɛdi mu na ɛsɛ dwuma ɔbɛdi mu ankasa mo bɛhu sɛ yes, wɔafei deɛ nsɛm no afono no paa. Ɛna amanfoɔ tena ase din, wɔ sɛ Shatta, sɛ woka se a, kyɛ sɛ woanka no yie. Nneɛma bi wɔ no kyɛ sɛ woka no se a, woanka no yie koraa, ɛsiane sɛ nneɛma bebree wɔ nom a ɛnni sɛ woka, ɛsiane sɛ baabi adu yi, ɛwɔ sɛ yɛtumi ɛkasa a na ɛwɔ sɛ yɛfa yɛkasa. Baako wɔ sɛ Shatta Wale said we should stop making noise on Twitter, make we hit the street. Ei, na kyerɛ sɛ baako ɛne nwanwa paa, ɛne nwanwa sɛ Shatta tumi kasa asɛm wei sɛ yɛ nam Twitter na kyerɛ sɛ yɛtumi kan adwene no. Ɛyɛ adeɛ a kyerɛ sɛ ɛyɛ ne nwanwa sɛ ɛwɔ sɛ yɛtumi firi Twitter na afei yɛbɛyɛ hit street. Ɔsi ei, ɛsɛ ɛnu paa. Yɛntoa so. Ɛ ɔyɛ Shatta Wale dey talks as if he no be youth or make them chop like 60 plus, cause akoa yi kasa by heart. Wɔsɛ Shatta Wale, wo kasa, wo kasa paa, wakoma wo kasa, wo kasa te sɛ wo kasa no kora ɛni tiri ni nan. Sɛnea wo kasa no, nyansa bi anim. Wo kasa no asɛ wanhyɛ dan nwene ho na wo kasa yɛ akoa ne kasa mu saa na ɔpa kyerɛ sɛ sɛnea wo kasa no asɛ wonyɛ youth, sɛnea wo kasa asɛ wo deɛ wanyi na wo deɛ papa bi ama. Nti youth kasa a na wotumi bɛtena social media kasa nsɛ ohunu wei kyerɛ ma ɛkyɛ sɛ wankasa yie koraa. Yɛntoa so. Ɔsɛ Shatta Wale is spitting fact, but you are not ready to learn sense. Oh, kyɛ sɛ obi koraa san bɛrɛ yɛ Ghanafoɔ koraa. Ɔyɛ Shatta Wale, ɔka nyansasɛm paa, nanso mo deɛ Ghanafoɔ mo nya nsua nyansa mfiri mu. Shatta Wale will tell us we respect Nigerians artists than Ghanaians. Obi sɛ asɛm a ɔka no, ɔsɛ their artists always support their own. How can you support EndSARS and ignore fix the country? Shatta Wale, obi sɛ yɛ misa o sɛ EndSARS yi baa yɛ a, kyɛ sɛ amanfoɔ ɛbrɛ wɔyɛ Nigeria na wɔn su yi nkurɔfoɔ na sɛ wɔn a na ɛto nnwom ɛwɔ yɛ Nigeria bɔ mmɔden koraa sɛ wɔn bɛdi anim ɔ bɛyɛ bi te sɛ Davido ne ɛyɛ ɛyɛ Wizkid mu nyinaa bɔ mmɔden sɛ wɔn bɛdi anim akyerɛ sɛ ampa o, nneɛma no nyinaa kɔ yie, kyɛ sɛ biribiara no wɔ sɛ biribiara tumi kɔ yie na afei nipa kunkum ne tumi twa so. Na yɛn nso yɛn ani abere a wɔka kyerɛ sɛ yɛn yɛn yɛntumi nwe ɔman na afei yɛntumi ayɛ te street. Na abere a EndSARS baeɛ no, sɛ wɔbɔ mmɔden ato nnwom ɔ ɛnyɛ saa na wote ɔman mu na wotumi yɛ nnwom ɛma yɛ Nigeriafoɔ a wano gbɛgya no tumi bie mu to the highest extent na wotumi yɛ nnwom ma ɔmo na kyerɛ sɛ baabi biara ɛkɔ yie a. Na Ghana baeɛ sɛ fix the country na wontumi nka bi ma yɛ deɛ a, yɛate paa. Wo nso wo nnwom no, ɛyɛ a wowie a fa kɔma Nigeriafoɔ na wɔn nso ntie na afei no biribiara ntumi nkɔ yie ɛmma wo sɛdeɛ sɛne ɛsɛ ne fata. Baako koraa ba ɔse, how can Shatta Wale get sense with this BEC result? Ei! Ɛ amanfoɔ ani abere o, kyerɛ sɛ wotumi sɛ obi abɔ mmɔden koraa akɔ akɔtwe ɛyɛ ne BEC results aba ɛne kyerɛ sɛ Shatta Wale nya adeɛ obɛtumi anya nyansa da nti da bia ɔkɔtena social media nkwasi asɛm saa na ɔbɛka. Ɔse it is not his fault you guys should leave him alone. Yɛhwɛ yɛhwɛ bi kyɛ sɛ mɔni agye akyɛ sɛ wotumi sɛ akoa results ɔde ba yɛ yee Shatta Wale nti a nti na kyɛ wɔ se Shatta Wale nkwasasɛm na ɔbɛkɔ so aka saa. Wo deɛ mede ma ma nto mu ase bɛm sɛ wei ne last hour wei yɛde yɛka wei wie akyɛ sɛ asa. Wo deɛ ɔda ma mebɔ ntra wei na afei mekɔka baako meba bɛbɔ wei mekenka wei wie ade sɛ mesɔre dwumadie no so no baako sɛ oh Shatta Wale is consistently ɛdɛn insisting and a super confused character. He has no principles. Wɔkyerɛ sɛ Shatta Wale wɔ bi a kyerɛ sɛ wopɛ sɛ wohwɛ nhyehyɛeɛ a wɔ a yɛfa sɛ yɛmfa wei nto hɔ na yɛmfa wei nto hɔ a wɔn deɛ ɔni baako koraa ɛnyɛ adeɛ bɛtumi akɔ yie nti no mongyaa no na afei yɛntumi nkɔ anim. Na me deɛ mawie mawie ne saa no bɛsɔre a wɔsɛ mede wei toa so. Shatta Wale results abɛpie emu BEC results atumi abɛpie mu ade ɛne kyerɛ sɛ akoa no ɛyɛ wabɔn ne ne wɔde gyimi afra ɛnti no ɛwɔ sɛ wɔba bɛtena ɛyɛ ɛhanom a nsɛm bi a bɛka bia ne sɛ wɔyɛ so no so. Afei yɛnto yɛbɔ ase na afei yɛnto mu bom. Ɔse basic education certificate hɛn na ɛkyɛ sɛ ɔse this is to certify that Charles Nii Ama Jr. born on 17th 1964 has completed a basic education course. Naabu mental Naabu mental DCJHS nkyɛ sɛ school ɔkɔɛ no wɔn sɛ ama certificate pɛpɛpɛ a kyɛ sɛ amanfoɔ Ghana kyɛ sɛ ani gye wɔ ha papaapa kyɛ sɛ wowura wo koraa wode fa social media koraa hwɛ wɔne bɛgye saa. Yɛhwɛ subject no wɔse English language oyi 9. Oh, Shatta Wale 9 na woyi wɔ English language. Oh, ɛnyɛ nwanwa, ɛnyɛ nwanwa, ɛnyɛ nwanwa. Shatta Wale wohwɛ ne kasa a na ne borɔfo a anyɛ sɛ ɔbɛka ɛyɛ pidgin koraa na ɔyɛ ne kasa borɔfo no anyɛ nti woyi 9 hɔ no mo. Yɛfiri no afei yɛkɔ baabi te sɛ social sɛ oh social sɛ nkɛkɛɛfo obiara bɛtumi ayi social studies fɛfɛfofofo nanso wasan yi 9 hɔ nom. Ei, Shatta Wale ama wɔn nti na wɔkasa by heart saa no amanfoɔ anya daagye ato wɔn bo ase kyerɛ sɛ wɔn atumi ahoro akɔyɛ. Ɔse RME religious and moral education no ɛwɔ nso wɔnya 9, maths wɔnya 9, science wɔnya 9, agriculture wɔnya 9. Afei so pretec koraa yɛde ɛyɛ nnua kɛkɛ ɛne wula to ne atwa circle ne atwa abasia no ne atwa triangle no koraa no nso wɔsan nya 9. Ei, Shatta Wale afei koraa fante koraa ɔsan nya 9 ɛna ɛnyɛ nwa. Na baabi a ɔnyaa 1 ɛyɛ catering ɛna ɔmo se saa adeɛ a bra ɛba nnwom to agya wo nneɛma gu hɔ na ɛkɔ noa aduane. Shatta Wale ɔmo se ɛsiane sɛ wɔnka nyansasɛm biara nti no wɔnyaa ne nneɛma ngu hɔ na afei wɔnkɔ noa aduane. Saa na nkurɔfoɔ ka ɛsiane sɛ wogya catering 1 deɛ ɛna aduane noa no yɛ ade paa enti gyaa nnwom toɔ na ɛkɔfa ntros gyeene ne ɛyɛ mako sabolai na ɛfa koobi kakra ɛne ho fra na afei wowie a yɛforɔɛ na ɛnoa ɛmo na afei so pan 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 na tumi ɛyɛ ɛsiane sɛ nneɛma no a wɔka no nyansa nnim. Ghanafoɔ sɛ yɛnka nkyɛ wɔ sɛ baabi a adu no amanfoɔ ani abere, youth ani abere ɛtu wotumi bɛtena social media asɛ obi a woto nnwom a wɔ fans bebree a fans ɛsupɔte wo na wobɛka biribi aboa ɔman no a wobɛtumi aka kyerɛ wɔn sɛ wɔn mfiri wɔn fie na wɔn mmɛsen nkɔ ɛyɛ ɔmampanin fie ɛnkɔka nkyerɛ ne sɛ nneɛma nkɔ yie. Wɔ sɛ yɛn nsa nka kyerɛ wɔn wabɔn paa Shatta Wale wabɔn na wɔn ano gbɛgyɛeɛ no wabɔn nti no wontumi mfa nka biribi a ɛbɛboa nti na ha yɛde nsɛm a kyerɛ sɛ amanfoɔ abɔ mmɔden ahoro Shatta Wale yie paa. Wei deɛ ɛnyɛ me na meka da bia meka kyerɛ wo sɛ nsɛm no ba saa deɛ a amanfoɔ na ɛkasa ne yɛn nso yɛde abɛto hɔ ama wo sɛdeɛ ɛsɛ no fa sɛ nkyɛ sɛ Shatta Wale bɛkasa no ɔno ankasa ɔmeeti ne mita wɔsan de baako bɛto hɔ a yɛbɛsan blast no paa. Amanfoɔ wɔ social media bɛsan blast no ama no ahu sɛ yes sɛ ɔman no nkɔ yie a ɛwɔ sɛ yɛtumi ɛka ho nsɛm a na yɛde nsɛm a ɛfiri Shatta Wale kam baeɛ na afei mpoa a yɛtumi de soa no ɛwɔ social media ɛbɛsie. Mede ɛde Frank Kwaku Asante. Bɔ mmɔden sɛ wobɛ subscribe na afei watumi ahyɛ na obi nso atumi anya bi. Medaa sɛ wogye berɛ ɛne adagye hwɛ no.